96 All right, abusia majua ne maame ena na yetie ne voice no na majua na nkasa afedie waba be ma bibisa wo say majua maame woni na nya issue da o si debi ba according to maame no o so bisa ne sa de wo ba no no ne beda the last time ana odidi matem no na me oyemia woni da bia ya me ka kire nkofo say wo do case ba kanu kure bia wo case no because wo wadi kan aba ha no enye wo nkwa ne yetie wo nipa wo de na ba ne yetie ni bi waka say tia ma na timi bi so oba tan say won oba ne beda na won so obi ne maame adada enti say won so no maame dada na maame ne so obi sa wo no enti mi bi sa no Dr. Boache kanu kure kire me say me ne maame ne nya no baba ye kakra na timi tu fon sa ma wase on so ye me pa o ye me papa ba say wo kan wo yi wo de free o ye me ada na on kan wo de Majua, good morning. Hello, sister. Majua, good morning. Morning, ne ma re de you. Mate fama Majua, me ni wi ameba wo nchen. Majua ma me fama Majua, me ni kasa wi ameba wo nchen na ma beti on so de. Why? All right, titi fama Majua ma me. Me pato me de man why? All right, fama Majua na me no ni kan kasa o ne kobu atopa. Me wi a wo de ewo mu no na me no aba be di ho nkomo. All right. Enti no ka da bia me ka o me se ka de won so waye wa betena yi wanim gene innocent face cheza ma me nkwa na se bi wa boda ma we osori anu odi wate won so akanfo a kire no se ono ba be da na won so obi ne bada enya bodamfo ye omo eso omo be ma to omo kon ho a na omo de bodam ya no na be wa obe wale ne bana na won so obi aware ne bada enya ni nyina so obi ware obi one ne da won so obi aware ne bada so kan da let say maybe bra Debi o kan say o be ware oba na ene wo no oba ne beda nyina ya de kro because o ware na omo nkonkodo wo dem ho eye na no omo koda enya afuo no omo kodo ena enya kasa no metena video so akasa atopa na majo maame. Hello. Majua maame ni ana majua. Hello. Majua te sen. Majua ete sen. Wuni Boache. Majua mansan iti oti ja tactics na ugina phone so ye na fa phone kwa wa no na kasa ne yente wonka wuni mabrante bi afra no Boache. Anti janyo na woye no phone so na ye ni nkomo ne yente on so side wuni Boache wo kwan ben so wo se one wanyinsen wo na de beto nanim one wo dai na wotwe pepepe e na de beto nanim sa wonyim afa wawo bosumi nie opese okoye die na wo no maame mo se mo mpene ma ne nye die ne die ntia obo wo kwan ben so kan no kure wo mu kire me Maju afafo ne ben wa no mente wonka. Hello Majua. Ade afun ibe de ne ate fun yi mu yam kitikiti ne de code ya shem. Asemo. Ebe den ne ye call kura yetimi ate kasa. Oh no. Lala na say da ko kan yenka. E da say capital no. Ai hasemo. Wonte kasa bia. Every landline no. Ade. Wonte kasa bia. Ade. Mama phone na mun chinchima fi eyi. Eyi no na emra ne enhwe. Landline so si wo asay e ko mfi eduni. Ade asema. Oh no. Oh. Afede ya bre. Why? Ya bre mu. Hey, serious oh. Majua. Utemenka.
Mate ma phone ne me wiye mame wate na me phone na wa ham de adwuma na enya papa enti ma wo de ne me wiye na me nte wo nka video bi mo fa video ne nto so na me analyze na me misa ma adwo sa video no ho asem adwo wonim sa abrantie bi ede wakɔhye dem aye video akɔposti ato WhatsApp platform bi so wow sa video ma ho video bi wa ha sei na abrantie bi ena wote edan bi mo hye nika kokɔ eda TV so a me hwɛ bi sa ho asem ena wode ade tuntum bi aso no fum ena abrantie na ye selfie video bi wa hu sa video ni bi ma do aja chattes ne tactics ne ye ni nkomo ote video na mi bi sa ho asem unim say abrantie ti dey nsem he o ma me kasa ye tie wa ha o ma me tie kasa dent na won kasa na mpacho wo say pacho say ye bi so wasem ka ma do fedi ote me say video na eda TV so a me hwe abrantie bi na ekita phone en wa ye selfie video na video ni mo no ade tuntum bi na so no fum eso wo bo en wa hye nika kokɔ and I just show your stomach we have no mugu ho. What was that video ni bi? Hey. Majwa. Question na mi bisa no ante. Sa video na ye hwan ya be ma na ye hwan ya. Waya wompena anase wadanfo Maju agina iye mame gina iye na network no otete me anopai gina iye mame abema na wo video no ya wompena anase wadanfo Matisa na jese kate na mfa we mfre mo mesesa phone ne ye nhwe se no ne befa ne ya ye adwuma no na landline mo mefa nkofi asemo afia ya belemu ye ka se ye nka enso ye beka aya de asemo oh landline si won mo so da bia je se na eje yam ya na ye ntihwe na de na ebo ne hwene se se e dia dia sika na mo de mo hunya nkoye na se bebia mo koye no mo de meka ne se oh ukoka yebeka so your own professional enti yebeka enti na me professional and na me professional and me on na ma no afa professional oh I think so tap puncheni awaji wo Lawson media and na me professional na me de on na so ukoka so your own professional na no ma me nche mo fa Captain Smart me no say TV so no tena kan waka efi no e form ha enye me wa afia etoda ya na eya o enti bi emoya ana se free em no we ne den em for no mon keka mo ho ade ya said da na si wo say nchen wo de ye de esi wo ye mfa nya hwe na da bia ye koba de phone ketwa na ye ko oh em nso nya de ketwa Lawson media senka oh makama mafa ye te ha Ezi mon try number 4 from Ezi mon try na mon hwe se phone ba ko no so no be ye adwuma na ye de hyemu a na eto aso ye akoye nim na Dr. Boache abrantie na wo hu se woni ma adwa wo video ni mu no wan kasa wo confronting no me free boy no ana mbusa no wose an na tam again ban nche no hu se again nyim 3 months wose 3 months ana mse na wo hu se obu again nyim 3 months ya ade na wo no sa akọ de ekoda nti na nyi se ne yere that's when ti an ne yere ekoda etu ono ni hu se girl ne nyim 3 months and still one ne die ana wanya ntum so ne nada wose ojitum so ne nada nti die nti no ye sa video no koto WhatsApp platform ne so se on se de akoya ne se again nyo no na de number ma boy no boys ni bi na de man no nti no wo de kire boys ni se Mary that's it WhatsApp platform no de koto so na e dey group a
Some boys are more krum. Boys e wo krom ho. E na sa boys na bi na de maadwoa number ma abrante no. Nti okodi wie ye no okobo amane se girl no ma clear. So edi bi. No boys no bro for say I clear am. Yeah. Maadwoa. Hello. Munchinchim ahoma no. Na ye hwe. Maadwoa temenka. Emfa ti mo hwe ahoma no mame na yenye adwuma nti boy ni so no de ohun ye na maadwoa nyem 3 months e no ni kogugu so ma no o so tama so gugu so na how many months Tama no tama like wo ne maadwoa dae no tama onyema ne dae na how many months tama onyema ne dae ai o na onya be na ne funu pi be 6 to 7 to 8 mbonyina nti abrante ne da 3 months e na so 6 to 1 months so ko wo ye Adam adwa na area boys na afa ne gala na. Won ti sample me kura na nwanwa. Because dey me nwanwa ne say denti na area boys ni bi na de ne phone number. Ebe ma ba ko mempia de ehia we ya. We. Ona ka say no won ti sample. Hello. Mate, maadwa fe de otime nkan on. Abrante na owo video ni mu no according to Boache. Waso oni abrante ni di nkomo o se time a wone wo da no na wanya bosome miensa e wo nyinsen mu ayampa o se sen ma jo anti wonyem bosome miensa e na wone sa abrante no kwakwada enti ade enti na o se nyinsen na ye Boache dia nti o kan so onye no e na ne sa abrante kwakwadae ma jwa mitie o we ni so onye nti na ne we kwakwadae hello ma jwa me si wodi nyinsa ne to Boache ani mu a o kan se onye no enu nti na wone sa abrante we ya wo video ni mu ne kwadae Dabi no ntimi nka bia na woje mpanifu ati ya sa no dabi anu nti na menene kwada ye no ntimi nka bi hey maadwoa na ye de obi moja ekwakomo obi timi bo ase ene wonyem e ma de nyinse ne koma nipa foforo e ma ne gugu so na so de nyinse yi ma Boache e na ne abrante o video mu isu san kokodae maadwoa Enya sanete enti ade na si nyinsa ne ya Boache dia na san koma sa brai so no dai di enti a maadwoa enti se udi nyinsa na ma Boache wa fa chira kwa ma video ni ene wada na se wa wa denti na se wonte ase ma Boache nye DNA no Boache oso wonka ahwe yo Pacho ni maame ni so ompre ma menye DNA no ni maame ni so ompre ma menye DNA no ni maame ni so ompre ma menye DNA no maadwoa enyo na maame ni so ompre ma menye DNA no enyo maame na se ma ompre ma menye DNA no na me ya kan se aduro ne akura ni nso afra me se asa me de ba wonyina wanto aduro ni nso na amome se me fa aduro ni nso nko na ono abehwe ne na ahwe ne ba na me ka chen se o tama o so nko ka chen me se ono abehwe na ade dia na e tama me ka se menyinyin se ne ho na na o right se oye o ka chen me se ono abehwe wa ade ba isi na mahwe makura na wone de mahwe am wa wone de o se me hwe me ba ni se me ye die ne na mu sampa se akura na ye me ba na asa nya me ba mi na se ye me ba pata bi se fata bi am de abremu mi na nya me ba de me ankasa me ye no na ma ye sana me de to wanim ana me de to wai wo maame ba maadwoa fa phone ma maame fa phone ma maame Hello ma madam maadwoa maame ni Batai wo beje tum se wo ba maadwoa gu wani mu ase Omu mani ma said we na right pa be ma no tabi to me na wo studio mu a
Kana ko banya me so wo bi. Madwa maame eye right say nyabotre mame. Nyabotre mame madwa maame. Eye right say wo ba ne di nyinsen akwa boache. Na wasane be ma foforo akwa. Me o ka tira me sa me ne me ba ne beda. Me ne ba beda wo ni da na me ne ba kwa da. Wo ni da no ba la mo se gumani ma sa ma adwa nya. Say o ka chem say be ma fon ati say me be ma tantan ati say me. Be ma wo pe na obusu nya bi ni me ne de wan kan bi o. Ya simu. Ama ko ti kwate dimi ni me baya so mo fun mi asa ato ya sa. Ya kaka sa ne maame na wo me ka se mete no. Mana maame na wo fun ne maame ne papa ne na busu no mba di nyin sen no. Wa ba di nyin sen na sha akla no. Akla ne na sole wo sita no ma pa ko si ama. Na ma nyin sen na de gugu so. Oba mi fi o ka tira me se nyin sen ne ya wo dia wo. Enyo wana ka chem say me nyin sen na ma me papa ka kire mo say o ya kan ma adwa Stefara ka chem papa say se ma nyin sen na ahwa o hwe nyin sen ma akwa no wonum ko edie na ka bi abebo bia o mde be ma me ana me ama bagye nyin sen na ma hwe na afi odie be bio na o ana che say o ka kire o ba ne so meda me nche na me ni nya bibi na ntimi sika na say dai me nka say sika bi na me pe o ba me pese me hu sa akwa na ye moja na enye moja enye sika bi na me pe ka ma bode ye ma boto agu me pe ma de ba me pese me check say akwa na ye ma dia na say nya me dem be say me hwe obi Ma yentie madwa maame gina so mentie no. Madwa maame. Wa shoki mi o. Sa wo ba ne be ma enyem. Maame nyabotre na tie me. Nyabotre na tie me na wo ya ye oba tan ama madwiri me ho adwiri me. Wo ba ne obi nyem, wo ne be ma foforo akwa da. Wo se wo nwu wani mu ase na ade papa na oba na ye. Ei. Ebufuo na me ka asam na be. Madwa maame wo gu wani mu ase wa mansan anim. Dabi minti o wa gu hu ani mu ase so oba tan wa feli batan ye madwa maame so otimi ka se wo ba madwa ene boache nyem woni be ma foforo akwa enti ya de papa de ene maame no wa feli as a parent. Madam wuda me tete de America na ebufuo na me de ka asara be ma no kwa wo de ma tutu okromia no mu. Dabi madwa maame wanya de na wo ba ne kasa kura mpa wo gina chire to mane ne se mo wani nya den that is oba tan wo fo so se wo ba ne no obi nyem no onko ne be ma foforo san konkoda oba tan Me no so ne ba ma foforo da wo oba tan wonni ma ene wo gina ne nchen ene wo gina ne nchen no wo kan o oba tan wo gina wo ba ne nchen wonni ma ene ye wo gina wo ba yi nchen no wo kan o no oba tan otimi ka se wo nwu mani mu ase de wa ye ne ye papa. Shame on you. Shame on you as a parent. Oba time. Mami wa failure as oba time. Ujina mansa ni mu kasa oba no obi nyim no obi dey ade pa. Madwa mami oba ne nyem no. Boachi di sika ba fi order. Wanyemo no. Me ba ga so wanyemo no. Me se oba ne nyem no. Boachi di sika ba fi order. Enti se wa hwe no na sa wo ba na wo a di enti na musi ne kwan sa mo ma ne nya DNA no wa na eti ne kwan me pa so mi nsi ne kwan wan ka se mo ma menye wan aka chem so ma menye DNA no ana me se me pese meye ana aso ma menye mi nsi ne kwan tete we chọ kan ni video we chọ kan me kwafom me wa o se ma ba betwitwa me ba ne picture enti ade enti na me wo right se me tamfo me ba madwa maame abrantie yi senye ono ena nyem wo ba no a enka mu nkonkotena se nhama ne se wo mre akora ne sika nti so wahwe ne ba wahwe wo ba yi ama na wo na o twa ne ba video a de ne si ne ho kwan de nti no wo twa ne ba photo ne video ha wo ma wo de pa so de se me so me karakara no bibia ni kwan so twa ne ba bibia ni kwan de si ne kwan so e si wo twa ne ba video na video no o twa no wa fa wa me ni so twa ne ba video ko ti se o ka so ko e die ne se me ma ampene a wo de tetra wa ha Auntie Mami, o wane basu to me, so what Timmy trying to buy video, so the bachelor wine, so the bachelor wine, I never. To me, that's what trying to buy video, or trying to buy a video. When you put 2 million, or trying to buy video, trying to video, I don't want about. Nothing said, what the other and I'm air when I say some other papa, and that's the corner of one of my men. Do na me obano me nyana hwe wan ayo gidigidi o me ba me de to o ma onua nanim se o ma kan kire o
say o me anya ade no cool like sana be ya obi asumdwe be ba na wa ko didi nkofo bi atem say nkofo bi na ko ja oba no ye kan say we omo na de information am say akwa ne nsem timi ko me die ni na me say nya ne say akwa ne nsem tam pesem ko ye ba pesem check na mu moja no eni ntia Madam, one penny, o catch it almost say, one penny, my mem could be in the beer. Tama me dear, I didn't do them one. Tama me dear, do any soon do them one pound me. O catch him say, my young family, my dear man, mammy. Namenko, and I two are doing that to go up one thing. Dear, do not crack on a yard, one man, no more drone. Madra mame, and they fiada. Nyame adoma adwoda no pa no nson na wo ne maadwoa ene wo nana no mo wo Lawson TV mate ka kire no misi metua wo fe no de metua ni nyina bibia de obe bia mefa ho nyina aka my ready sem pesa me check ya akwa na hunu moja anti maadwoa maame abrantie yi say eka bia obebode abakuma se ne Lufthansa kra na abekwa akofa lu prekura ode obeba etidwoada anopa no nso ko na wa ho run about ye twen momumra no anya DNA no madam me pa me se DNA no no anka samla o ma ni DNA no me fa ma me ne afra na me na adia ko ti boate ato mi krom ya guma ni wa se me ba e yan san fu a se na me so me ba no so na se ma me wan kasa kra fidie so wo bansa fun wo so afidie so wo bia wo tie unim se wo bansa fun a wo die no oba tan wo so me pa yo me da se ai dia wan kasa wa beka yesi asem bi si na se adanse enimu a ye twabi e de ya adanse wan kasa se si ei usuban ya obeda na di na kire se wo bansa fun bia no oba tan wo so etimi dia maka kire wo nyame ya adoma adwoada fa akra ne no nana ni nyina bra ne enkoye die ne ye wie die ne no na sa akra ne ye boache ba obeto aso ahwe no enye ne ba ensenkaye bi e wa kire no ye beto aso ne aka no ho why nti boache nyame adoma Monday se oso bekwa akotua kes kanado o maba wo mama ya nkase betuka akoho ne akwa akofo o maba ne abeye die no wo wie na sa akra ne ye wo ba wo hu so wato aso ahwe wo ba enya wo ba nso so a eka wa bo so obeje anasa wo de beche bia no eye wa wasem ne ato aso afiri ho why mampachu you all right my lady ampacho brema me na me pese me bisa maaya na ya ba ne se hyew bi na ya na eba wo mutiri mu anase den wo hu se wo mo hu na ye hini o si ya moto mo si ya si o si ya tu o si ya hi o kwotimi hu de o mo pa kire ene maaya na ya ba no de na mo hwehwe ton mo gum hu ani mase o mo ma ema ya ni mu gu ase abaya fefefe a wote ho na wo no wako school woni we kwada na ni we yakwada na wo ko hotel ni ade wo kwadam ade na moje so ahunu eba wa nim guase ene da ho na ne maame nso tie kire oh ematan na mo nso mo yesa na enye o madwa maame enye ye bisa wo si a wa ye writing pa wa ya ade editi de madwa ye se akwada wasi so abaya enka wo ko school wie ena nka yetimi pe aware de amano so obe ware so anase so obe to ani school so ananko atoa adwaman ya na wo mu pesiko si aho na ye hino say ade bi na wo de ye ho akokohyem ena bribia no na wo mu pe bema ama afefem kakra ama wo mu de bia ye pe mema am ye de afefem ama wo sa na ye de we eka school ho eni tie ye nim guase na mata no so monhwa ne yentu ye mafo momma ya ade a monhwa na monkanse monsekire kankire wo mo se rabade wo ye no mani nje ho wo gu mani mu ase afa na abedru ha se a wo se wo da maame ase wo na obi ase wa na ada ho ase de oyeye no akwa akosi de wo pa nkasa so na ye friend se ye nua be ma ebo achi nso a wote yi wo hu yes ofa ade folder wunya na de folder adie bi wo ho a se wo paso aware be ma wo sika kama na se so be ware akofie na kwaje oba no enye na boy we na like be ma we na like boy we na boys e na motitititi ntamo ho e na chesa muni we koda no matwa na mo de akwa kire na mo de akoto Facebook na mo de akwa akoto a eye ni mguase
and na mrantie ne maba no kwasem ni mu go nipa ni mu ase mu gu mu maame no mani mu ase na mata no nso ye di minim se mata no na ye ma na fa ye so se ye nso na ye nso ya gye ye ma ne nsam o wuntimi hunu de ekoso e na ayetra ha e na ye de nam ewiase enye fe nyame mpesa sort ase eni to obi ahwe no ho so ye madwa wo hwe eno madwa maame yi wo no oba ni nyina mo beba fie ha mo beba fie ha se ame aye DNA no na abofra keto amawo na nkoda ye ba wiase ni nyina mo madwuru mu ayeye adan ya acha se ye hunu ye papa etu beba ha no ma ba ye DNA no. All right, elder. Avre mama. Wose ne ba ne bema anyem no. Wone foforo da onye boni o. Oba tan. Be kwai. Area mu ho. Ba meje din so kwa asore o. Oh God. Mami ubekom kra no ye maku bi pani kra o. Me yasa oba tan ye kan asem no. Ba se na nini ho so se den yo. Se do osibie na no kan asem yem kra hye me ma no. Ensasa ma me no ko kasa sa. Abufu a on se ya na yese de ahya akoma ma no na epie ano. Dide wo mu no na edadi wankasa ye kra na Maame Frimpomaa ye kan nyina no ho. Yen kasa nkyere ma no se be me nko ana na ne te na nyinsen baaye na ade betu nani ma menyini senko baka sa nyo no a ko show life no a ohu se se picture ya abranti ya koda ne nchen a utwa selfie ya ode abai ono nso so ye unipa a unim na be me bia nso ni ho a unim se wabo double game na odi nyinsen aba obeji atum simple sa wo se waji atum so dabi ansa na bo akeka ase nyinsen no enye wono ano na wate bibi every say ono kura calculation awo ya wo man the doctor yi na just say 1 week no ono calculate hu say 1 week na wo call ya so wonyam ti na just obo ase ansa na osusu say wo be ka kire say wonyam enu nti na ema nya enti ase e wo ho no na Maame Frimpomaa ye kan nyina no wo hu emema no ma ya no munso wo hwe abrante ye wo twa asafi a wo de kwoto ayi say wo yo oba na wusi so a be ma wo kohia no anya mema ni nyina na o madwere yew onza abrante wagu na nim asepa o empra kakra na okotwen ye no watumi aka akira abrante ye se wo na wo da ye na wonyam boso memiensa watumi video ade no de aba out ompe wo ye sa o ope wanim guase na wo seye enti ne akoso yi nyina no onkai hu se ba bi o twafa ye no na amwa no na no so ye ni suban madwa ni suban because ade a enya usu no enna di saa wo ayade a wo yenti na bo ache senye ono a enu achi wasati be ma fofora kwada wagye atum se na wonyam na waka ase wonye no na we nyina we ani hwen we ani hwen oh na DNA no nso a maame no sani abo ache boy amane se wo se won prema no nye DNA na de maame no onim se ampa se nya bo ache ba na enu ti no otwa no photocra wo fie ho a asa won ti ase dinti na me wo me ba na me twa ne picture wo ho problem cha maame no yem se we me kame mu obi ante yem se ohwe akwala no hwe boache a ohun se emfa nti ohwe de na na ose da bi osuro anhwe na nim guase aba fie nti ne ene ma na ade ba ye no ye toto mo na fo ade ko na bibia to ntwa na onyem sika ne ma na ode ba ne eno nso waje wo se 104 million ene de waje o owu wie de ato na die no na wo se sai o to so so nsen so ba kan bone Maame mama dia wo kan nyina no maame na adwene mu no ohu se anhwe a ebepagya na ahwe ebepagya demom anya obeduru Afisem so de maame nto maame nkra ne din na ama na ehame ne din na ama maame nto maame nkra se adwada se Maame Frimpomaa ma adwada adwada koka no ne ba no mo ha ene ne nana no wache ba DNA no yeteki sample nako acha na wotwe mienu na de ewo mu bia na dadi sa ye ne ba oso obehwe no sa nya ne ba dia ene kenken kran Beda se mafia me kai se na no ada me posti bra bi o me start na me nim de o kire me ma me WhatsApp nim baby a me nyine dri amia me to aduane di a me han me dan tu a me bills no me ma me bebusa am say na mam sapo why na eda hoyi obebusa am obi abrewa te se mi o obi abrewa sapo akoso aguti me bebusa am say mam sapo na why na eda hoyi ana m si adai wo
twen se mechirechire nipa kora woda hom maame amana ti ase se wo ye hwan a akoko so agunya sa akokodro no ebe busa me a me museska woni hobiem de on wo me na mom obebusa me museska woni hobiem na so obebusa me me so me nya yem hihie nya abotre ekirechire no because maame Kristo no wafa first no na ne bankuta de ne bankuta de ode bebo maame wonya ho banyem bosom miensa akura na se nya kokodro se ai be ma ne se wonyini nti me no obi akoda aguso bo ache ne kura wa de me wan sidi kura wonya maame we kire se wo ba no wontiti ne yie we kire se de wo ba no ye bia wo ya we na me ntu brother wood for ne fo se corona mu wo mu no there's a gang what WhatsApp mu no obi koda na mo twa de abetum eye nkurasesem eye jimisem be ma woyi wani kru ti eze mountain afajeto ana wonu obi akoda no watwa wa video dan min se ma adwa wafu okro ni mu ana wono so akodi bi wono so akori bi mama moni na ho menuan mama me kan ya mo se meta mema na chi wono wonyim bosome miensa ho ana wotena ma be ma fofo no wakọ akoda ma me wanchire batan adwo so wo ya kola bone meka ni plan say be me ya oda TV so ya Boache Dr. Boache ba na be me ya na ni kurukuru so one ne da hotel ho ba enye omonkwa na diw obi foforo so ho bi ma wo diw because what you to me hu se me nyim na se Boache se wonye na me no obi foforo kwa akoda san so na ho kire ketua bi o ma me ama uska no obi kwa akoda se adwuma no na wo ye akora ketua wo wie SS die ne de momra boko odwoada maame be san wuti se o yo ba tampa na ye hu se abofra ne ye Boache de entutu pa da nguni so sama madia na se mema ne doso ade na moye sa me da se bema ba che fro sen maame mfacho efrem Steven Menu ene de me ba me madwa o Steven Menu anopa last year gen be kachire maame o kachire maame se me hwa akora ne hwe papa bia nti o ka sa na ye ma adwene mu na ma ante ase ma me friend phone so sansa course ada na akọ maame o kachire maame se me hwa akora ne hwe papa maame de abufu bo ni dua timbo ndua na de chan pam sa course paso because paso na no ofa ye friend of apia je no buy na mdani dua no timdani dua me de msa akora no ye o ye me ba timigusu ame ye de me hwe no eye na anu ya wade ye twam ya ye me kofi me kwa akora ne fie ho no na bike emo no esi fie ho ntem madwum ye me ntanta na me koye na me frame Mr. Busan sister akosi si akora ni atare ni ntale nyina ase ni sido no tumi nya 1000 na ase sen photo bike ma akora no asema Mr. be ka me ne say Steven asemo ho na asemo ho no the aid no mintumi nka nkyero na sister ka me na onua na me obi na no o se bike no obi na de bike no be che akora no kasa ni nya emusu mi kofi o ka che akosa be se me to bike no bi ma akora no ne maame eni akosu nka me se omu hia bike bi am de bike no bra akora be ya akora bone into o ka sam te da man to bike no ne side na me ba no me to bike abre na wa ampene a obi timi to bike ebre me ba nti mbusa Mr. asema Mr. me ka me Steven asema ho ne say de ode bike ne bre no ne ye nyina eti ma me de echi ne ye bonsi ye ne kokan akosu say akora ne nyo ba nti e na anu ya wada no me frɛ again wo phone so na mbusa akosu na say akora ne ye me ba o se say hwan de ka sa asem ne kire me na me do ka me de hu hia ba bi atena odi nkomo nipa na ye de ka asem ne kire me timi ka sa ache no di mirika ko Mr. no ko busa me sister na ye he nti akora ne nyo ba na ma me adoso ne hia asem de ba ebeto am na mo frɛ again na mbusa sa akora ne ye me ba na asem nye me ba mpese me hu timi asem de ba ye Steve ababa o se friend sen ye friend na Lydia Jane ni fie Lydia Lydia we nyama Lydia de ni bia debi nyama Lydia de ni bia we ni Lydia tena 10 years we ye ne ho ade ma me facho debi adenti no anya ne ho ade Steven keka ho ma me ne enkoya anim na me ni bre ma anya ne ho ade kire se me yesem be ye ne ho ade ne ma me ka kyem fa no koto adwumem woni ne tena edi sen ansa na we ye wadwen se we ye ne ho ade me ne wo 2014 minim time anti mutena enfie sen ansa na wo ne bam ye tena 3 years ansa na wo di 3 years ni nyina no wanye wadwen se wo be ye ne ho ade ada till se owo ye
ansa na wo kan so be no ade maame dintia me se me ye no hɔ da na maame se me ntwɛn ade dintia me ni ma de kurintia maame no wɔ kasa kyerɛ me nti wa misa Lydia se dinti na me pesa me ye ho ade a maame se me ntwɛn wa misa Lydia maame mpacho ma musa no se wa anya wa adwen se obe ye no ho ade o maame me ye ma adwen se me ho ade because girl no you obi am do no wo do no pa maame girl dey na me do no de na o Lydia ho e ma wo do no bro so sa maame won so do de e wa akoma nipa de hu obi ana opena asem nti me girl me hu na me pena asem nti maame de ne kotu adwuma mu nyina nti owo wie na ade ne to adwuma ni mu no kotu adwuma ni mu okay nti adwuma ni mu na ma awalijaye ne ye den e baaye enya warijaye mprejaye wo ye ne ho ade na ya warijaye mprejaye ne baaye Michelle Lydia no wo boy Michelle Lydia de no ni boy wan kan cho se bia ono obi wo nti okwadwen ho ne najai ansa na waba bete wo de na se maame Lydia anka hwe ankyerem time be no ka che o sa akra ne nyoba maame akra ne Afisem start say ye wo ne na start ten ekru mo say akra ne nyem baba me dem nim say me ne netena wo no na na start ten ekru mo say akra ne nyem pa se paase abontre ma se be jump se nyam fa ne crazy o mu na atena asem no so se akra ne nyoba akra ne nyem ba na Lydia na nkasa bie na numu ton ka che o say akra ne nyoba maame Lydia na nkasa de esi na numu to a wo bie no na anu ya ono sister ko di nkomo no sister ko di nkomo sa ko tu maame anim se me hwe akra ne hwe papa no eno ne de matie akra na ama ne sen akra no every last year by day be a man 1.5 a week week be a 150 nka me ba mo awo me na day be a 150 dey sen ka Steven me so papa de Steven te no an se me transfer na day be a 150 ana se na wotwe week na wotwe be a man 150 o wo ye ne di sen asa na muntamote mama wo ye na akra nya be 6 years ansa na mujai de ne si ya mujai mama de se ne se me de kwatu me de Lydia kwatu adwuma mu se me de kwatu adwuma mu no me tua ne tin san ye bibia odo na be ma foforo nso ene ne esati me say odo na tese na windim se be ma foforo na ne te mama na me nim da na oka odo a tebrofo na se because I say windim se one be ma foforo na te na me nim da nti wo kotu ni tin san na ye den ni tin san eye bibia no aga ni sua adwuma no se na be ma foforo nso ehwe ge no ewa adwuma sua ni mu ba me de na me nim ti one day bi me ko hide dan me fesa pass ko hide dan wo emem nti me da ho na adwuna me ye se me frege na me yam ya won to drumlem ana se me ko ho nti me frege no na be ma foforo peke ko no no bu sam na adwuma this time wo frege ne de e de na wo frege no wada na so se sei o se ge na da na se na ho na me ne ka se ho na fon ne ka te na se wo be kom kra na sa be ma na ye me nkoko na wo ye side cock nti man tie yes ano anadwo bre se e ma na ye side chick na main chick nti mema no side cock ne main cock ma anadwo bre me fa form free se passe emem e ba se passe e ko bo ge ne ma me dem busa se ma me po acho akosu e ma me ka kire me se akosu apia akosu na me se ma oboa me ma fra akosu ma be ma afa ko abra na ma me ni nim se wo ne akosu ne wo ho ma me ni nim se me ni akosu ma me kura na ya we se me na me akosu ko tu adwum am ko tu adwum ni skeka just 2 million ma me fa so ka kire me se akosu ya me yira me ne tinti me ni ne bobo ben se scan de wo ntua nti abra onim se wo na ade na to adwuma mu se passe fo nyina ni wo na ne wo ho na ne ba na timi apie that time no ba tan wasan kire o se akosu apie o pie that time na de de ba tan yo na nansen koso yi Maame Frimpomaa that time kra me nkura phone eso me to phone mienu a ne kura ge no de phone be Samsung na Tecno na atoma girl adenti na to phone mienu bo mu man sa maame o se na me di kaka se abaya no sa tem na me don tiro baby o do no Tecno kura de obekom na ye double sim nti phones mienu sa ne de enti na auto de amoba abra wo nkura bi senka wo betimi de ba kwa ma na wa kitaba ko de enti a adenti na wo nkita bi maame se me ne net nti wo so ope nti sa time no na wo nkuta phone no na wo to phones mienu amoba no de na wo de be frɛ na si so na ya me ne kura me odolastic Samuel da asamna bo ajibi asamna jimizem because bema wonu oba te Steven wo nkura phone otimi to phone mienu boso mo oba se Tecno ni Samsung na wo nkuta bi nti wo de ahekra na wo de be frɛ oba no de na de be WhatsApp de na de be ye video calls ni nyina wanwe ho Maame Frimpomaa mai ku meme yo na Maame Frimpomaa de twa wa kra na asem ne ba ya me ko ka kire ne maame na de chie maame ne ka kire me se meme ye be ma no de meme so na ade so
Maame ne kansa ana say girl na. Maame no mase no. Mase ntimi bom tutu wo se paase aboda. So ma bi kasa paase fo nyina. Obo tutu ade na oka. Say me ye bema, o de mi so na ade so. Na anu ya kra asem we bae no. Maame no bi na ka chem say me ye bema, me fa akra no koye DNA. Eno ho nti na mam dia, nti na mam dia asem na ba. Nke say maame na so o ka nyina ye wo ye bema. Wo ye bema. Wo ye bema. Akra no wo miensa. One ade ne to school man na. Akra me am de ne to school. One out to school fees. Yeah, school fees. But this time kra no me ko school mo tem ko to school fees. Me ko no bi atua fees no. Wo ye de ne hunzo bi atua. Say school no me school baby akra no ko school no. This time me ko ho say me ko akohwa akra no. Nti me ko ye na mbusa madam no say mba betua mba ne fees. So ka chem say obi abetua. Nti do abetua da say menim say ne maame ana. Now so why misa say Lydia hwan na ekotua akra ne school fees. Maame why misa? Me mbusa obi anti me ko Lydia, good morning. Good morning, ma. Jina woman no so mama na Steven wa ha Lawson TV e Maame Frimpomaa o wa ha de o ka ne nyina no me be se wutie se de be abetimi ayi ho ano oi ti jina so din mama Steve o wo na wutie oba school fees wo na ade na kwoto school mu na wo kwose wo kwakotie school fees ne yesi obi atua wantimi amisa akra ne maame se hwan na atua me ba ne fees maame musa me ye am sare school fees ne maame no 1.2 wo de man no oje de man no me send me ba won so a wa misa ne se me sa me skabia me send man no akra ntwop akra ne ntare ade ohia bia utimi toma no maame ade ohia bia me de ma akra no ene de all the kwa omoje se bia akra ne hia tare okwa ne yaje yan kasa fo atare ko de o de be ma omu bia o mbeje ne kama omoje na de atwa ma akra sa akra me ba no me kose me kofa akra na omum print time da so say be at 30 minutes for akra ne bla fie me de ko fa oba no maame me donya me the time atoso say maame me twantro nye hwe o kwa 30 minutes na do oba ba 30 minutes and 5 minutes fa akra na mu ma fa akra ne mpie nko ha ne ha me kota akokọ bin 2 years akra wanya 10 years want me ansi me hoda eso de me twa me yam kura ne say omtimi fa akra ne dwale akra ma akra ne pie 2 weeks na akra ne ma fie me say me beto bicycle ma akra so wo mpere me ba obi ato bicycle ba be si fie ho bicycle mo esi fie o se amike Steven won sam na sem ye merem won kasa wo de wo ba Maame Frimpomaa me ntwa ntro nye hwe wasase we wo hwe wo ba no to bicycle ama na yese yenye enso obi ato bike abecha akra no de enti no mso monye maame o se akra be ya akra bone nti be ma no ato bike abla akra no wanya akra bone titambe na hu se obi foforo so de bicycle abre no ni pa de bicycle ni ba de na me ni fie ho mi sister na hu ye nti mi so kwa na bike ni so esi ame no ka se bike so bike ni color ye red enra de enra akran ya de ma me were ho oye den enra mi ko ma me ho efie ni nyina ebe nti mi ko ma me ho se mi kwa kohwe ma me no mi do na akran bike so akran hu me no ofisi ohurisi efom eno oba wo nchen o ja bike nto nti mi ama nchen because of that case we ya eba ya me ana se wo to ama no na ya ama na anye no wote so no osuro se wo be hu se ote bicycle so yes so odi sie mi to hu no odwane odi sie mi akra onya nu so akra afi no onya 10 years adam ko okra tablet mbusa again se size na akra nya tablet no ka chem se tablet ndi emfa me ho enso di sika kwa wo moje Maame Frimpomaa me se akra no week bia me ma no kan se 1.5 enene nenyina enene week kura ni sika hye mbotom sesi ame ne woye enam se sa asem ni si yenti no ontimi mfrem mu sam sa akra ni sika o me so ma se me nso mfa akra ni sika na wan kasa so wo fa chire bisa mu se bia akra ne papa hin no wo bisa mu Maame Frimpomaa mi de mi ko gina ba bi nka sa akra ne nya me bo mi se akra ne ye me ba o se watete se be ma bi wo ba bi ntie bia wa bi se chire se eye hwanya unya mi sa question no Maame Frimpomaa mpacho musa wo bia sa question no because girl ne maame kra mi ko busa na asem oya girl ne maame kra mi ko busa na asem oya obedi di matem nti mi if say mi hu de wa mi si am kan kosi nyese nkra ne mi ni bio mi na to akra ne din akra mi am tu ne mi to me papa nti akra ne din de sen wo de kofi manu edi ade man na no no o man abrofo di ade man na no girl ne de Maxwell no e man nti school mo friend Maxwell manu nti esi ama ba he kra sa Maxwell no kra de man no kra sa Maxwell no kra sa akra ne mi ba mi ye free no so wo de akwasi manu ne ko e kofi manu na de man no papa e na oba ne de Maxwell aka ho e de man me kra mi ye sem papa wo de akwasi manu nti kam de akra ne to akwasi manu mas ne ka chem se credit ye nsesa no ne ma me ti ase se credit ye nsesa ne de ya e de o mu free kofi manu nti girl na de brofu di Maxwell ne man no de Maxwell ne eco school esi ye nti wan kasa no hu ba no report card so hu se Maxwell manu na wo so Maame Frimpomaa e free say me ne girl ni jai me kasa akran report card kra me hu da na me twa ntro che me nyankopon adentia
Since on net ye. Sa akra be abra wo na utie school fees o Steve o Maame. enti wo tie school fees a akra na djuma wo ye no school mu na e wo se papa no wo hu de ekoso eti report card bepem ne minim akra report card Maame Frimpomaa enti na me am se me de ba ha because nkwase aka na mebo enti so office akra na me ba o mamu sa akra na me be ka ma bobia me be che no because we asim ye wo ba kra ma ni wu Lydia. Yes, ma. Steven wabaso ne nkasa de ohia ka kire no. Akos. Sesi am pese mhu se. Kofi, eye me ba anase me ba. Masa. Obi dan ko jaba bin kan ta sa kwa nya obo. Hello ma. Oba wabi so asem yi na no mame. Wa bu so mas ana me say o dan ko nya ba bin kan ta sa kwa nya ne ba. Anko ja bin ka sa nya me ba no. Esi da na me ba ho se me ba be fa akra na. No maame se mo mpre maame fa akra no nko ba bia da kwa da maame ka kire me se gisu wagu ana me sa ka me ba Me na no wan ka re nse o masa. akos tie me asema me no kan me Steve me nya ba bia ntwa ntro da me si me nya ba bi ntwa ntro ento so da because me nyi hwe asase we so am Steve me wo no me nyi hwe akosu esa me no ucha akra no school fees mu say me no ucha akra no school fees akra no nya oba bi no akra no nya no akra no 500 na fa ko tontale ma na ka so ma ne ma no da efisa me no uja ya da be no ma akra beda me nchen da ede na me ye nti am beta akra beba me nchen media minim so na akotu ya yo sa na kotu ya mi ko school me so obi abetu ya ntesi am se mu se de oto bike ni black kra no na ya kra papa ma mi hu sam so na me ya kra papa so ma mi hu enya sa dia ma be ma ne mra ne nya DNA na mu sa kra ne me ba na sa kra ne nya me ba because Mr. Adam I'm basket the man you be to be brand on the emoji and no na me nti ase no akoswe me say asema yesi am no kan say ada na akra ne me ba me say me to bike abra na 1 year me yonku be ma to bike black brand ya oji ye bike no to blend empra akra no na de ti na odi ba yo kan say no de wonyo fa na ade enko wo ye ne ba tu mi be no wo so to ade be che me ba tu mi be na ompra no wo so to ade be che me ba tie ninya tie akos ninya nsan ma me na me no mu tie no bi to ade bre mu a me yire be ka che me say ni passport na to ade ne bre mi o me ba otimi ka che me say bra Steven me obi ato ade be che ko finti dan ase otimi kan jade okeka no akoso e pam no twa no mbese me ni akra no de ne ba ni eye DNA na musa akra na me ba na nya me ba enti na me ba ha hey man fro musa o ana gem mi busa ba ma mi ke ko ka tense ma ne kan kire me mi busa wasai ba no busa no ka tense ma ne kan kire me wasai ba no akoso ade we enso ye wo de blane nya DNA because emra na me hwe wadwuma no no wasai enso hwe o nti we enso ye blane nya DNA
me tentini me tie nyina no me do ko to adwuma ma me bo ho ka no saa tem no o se nso bo ho ka nti bia na nya DNA eno na hia me eno na me pe enti na me do ba ha enya nkurobo na me do ba ha nti bia na nya DNA because emra me do ko to adwuma mo ememu na me bo ho ka no o se nso bo ho ka saa tem na o ma me nim enso ami anka hwe nti bia na nya DNA nti wo ye ko hwini ba me ka kire wo se pasifo nyina ni masem wo yi se pasifo nyina ni masem wo yi me cause me ko hwini ba ma wale o me ko hwini ba ma me ma wale ko hwini ba nti da na nya DNA awale nya fashion awale nya yi ba mi yesa me no ba na tiye nti wo dia da na nya DNA eno na me ka oba me ma me eruti bi hwe odwuma ade enye hu se me ma me betumi ahwa akora no sesi akora me ma me nu na ehwe no Maame Frimpomaa oba bia so hu se me ma me nu hwe akora ba ko ma ne yeye oba bia so se me ma me nu hwe akora ma ne yeye na me se me ma me nu hwe akora dia me se ye die na akora na me ba me tu Maame Frimpomaa ma num se se bia jana akora na me dia no bi na me ba bedi enti me hia me ba enti bia na nya die na me nye me ba enu na hia me because ele mo bi huhu mo bi akra no hwan ba na Lydia dienti na bema wan kasa wugitum se one na awo na obefa ne ba wase mo the time atoso time da so ontimi fa ne ba nko obi afata monto ne so ye no wode time ato ne so se obefa ko di 30 minutes na asa 1 hour oboa me se oboa wo be ta no Maame Frimpomaa se maame kema me munya ye be dance fo time no ase maame kema me nuam se enam sa ase mo wentin Maame Frimpomaa me nuam nyina yi mi ama ka me ba ka mo nuam ko be di machi o ba enam ge maame timi ti atem bi so me maame ni me nuam nyina so maame ka chen so ade mi so ade so me be matwafo mase no ase maame kema ntwantro ka Nyankopɔ kro onye me kra mfiri mi nsam maame se sentro na me twa Nyankopɔ onye me kra mfiri mi nsam bebre na me twa no kra na me ka ameme nso tapu ncheni oje wo sesi ade ameme me se me ba na aban kra me de ne beko aban su kra me de ne beko time na wo hwe na adwuma na one ne wo ho no sa be ma no hu ne da me hu ne de esa kro ne na go be ma ne de wo sei wo ye sure ma me donya me ka be ma no skra ka chem se gen ba me che me ni bi wo no so ba ne che obedi ni bi me do Nyankopɔn asema me kami ntwa ntro danke Nyankopɔn kura nwa agrada asi me tiri mo stadium mu ha wo se be ma ne de sen o se be ma ne de wo se wo abu akɔ ne na wo ba ko se sie o ne be ma no so awo na be ma ne kan se Lydia ba on chen ya asema ne si ya me frɛ be ma no asema be ma ne ka chem ne se gen ba me che me ni bi o no so ba ne che obedi ni bi sa asema me ka so se tie mi a anaso o se number na o se be ka no kra mo frɛ o se na mumusa no nti ono o se no so awo ono o se no so awo gan missing the two of them the course pass down ponsa the ko nyame fa apa ne kransi ye asema mi kopa na je mientu mu mientu na pass for onfre sentro na mi twa Nyankopɔ onye mi kran firi mi nsam asema me kan ha se mi twa ntro ba ko Steven ase duabo wo enum dodo ma mi nya duabo so wo ni duada ma bo ni duada wonim se wan hwe ye wa hu wo de abim die ebedi fo what you say etu wasem na wo ka se wo de fasoro na nya de be fa fom na no akire sen Sivo, echezen. Dabi ano ne chiresen. Ti twesan ne enkoye nim. Ma mo dia me twesan. Wan kan yi. Ma kan yi. Ma me empelifo mo twehia mo dem kwa nche me. Me twesan. Ma me ye yaw na ma me de kasasa. Emo ya say. Ma me. Lydia, kan sen. Lydia. Ma. Denti na akra no wonim say Steven ba na okasa bia weekend bi anasa akra na makwan holiday obeso obe spend won nchen a. Mo makwan e ma akra ne nkwa ne papa nchen. Hey, akọ mi ntie no mani nya no mame. The way na ma no ti ha akra ma, because me kan sama je be no ti ha akra. Ai, eno wona ne ba,
ɛna wɔnsɛm ɛna da bia ɛnti ɛno ne ho ame mesim tira akra no wɔnte ne ho hwɛ akra ne ye da bi nti sɛ ebia wɔsɛnde akra no 1 cedi kra na Lydia tumi sɛ otimi ma ne baba ne nkyɛn etu ka sɛ wɔnhwɛ ne yie nti wo ma akra ne nkɔ ne nkyɛn amente wase wote wata party ɛwɔ mu ɛsɛ deɛ wote party wote ba bɛ fa ne ni fie kɔ kɔ ne mama ne ne ɛno deɛ ɛsɛ sɛ obi si ho kwan sɛ akra ne nkɔ ne ho ɛne na obi si ho kwan sɛ wote ba bɛ fa ne kɔ fie wɔ na woka no wote ba bɛ fa ne kɔ mɛkɔ ba bɛ du fie sɛ ɔno ma fa kɔ ne ma twe kɔ afɔ sɛ kɔ si wɔ ade aka na sɛ no Lydia sɛ time da so o Lydia ma me si wɔ bua obi a ɔmɛka afɔ ne obi ahyɛ ta wɔ ma ya wɔ bua Akos utimi di akran ko baby 2 weeks mi buso aso okọ bla ho e dey na me dem ntimi fa akran 1 day kwan ko da mi fie me nti ase me say Adambe wanka temsa kofi ko obla ho wanka sa akran ko no fa ho 2 weeks o ma me timi fa akran ne ko atwa ma nti sa bla akran nya o ma me ba sa atwe o sa hine o tumi be na o ma me wo se otimi di me ba ko tena ayi asoli fie na watwe me yenu ana me ba no obodam ne nakọ tena asori fie na me fa mo bone nchemo Lydia hello Lydia wo de pam no twa no akra na me ba mihia me ba eno ano no me ni uni nchirechire mu me don't mean fam fa kwa bia so o e ba na we yente na se me hia me ba eno na hia me Maame ei me se me fam fa kwa bia so me hia me ba eno na hia me me hia me ba eno na hia me Lydia Tinyame ya duma Monday fa akra ne bra na yenye DNA why na fe nso ma ne kwan na wonkɔ ne papa nkyɛn ma papa yi kwan no ohu ne ba mama me se akra no o je o to ti bi se paate akra de bi o hu no de bi o se paate o se o de bi enye hu ni hu o se me ba spas na akra no hu mi anu nche se akra na hu ni papa be ma tete be ma oba tete wo ba eni kwan so ma me na tete me ba ma me utimi ja akra no ho ekwedi ba bi 3 days na ma me ne me ba ne ne da Martin Lydia Monday be shia wa ha why all right nti Steve nyame adom adwoada momra na yenhwe nye DNA no mfiri honom se de be ya obetimi ehu ba ayen fata mo nkonkoto so we de se pass time da so Dr. Time da so we de se pass time da so se wa ba na de emiye ma hye me kura ne se be ma time a ode ne to adwuma ma hu se one ne twempena no achire wone na wo nyini gise Lydia ba me nyini gise wo ba ti nyame ya adom adwoada wo ba ye bebisa sa kosan ni nyina